musa wano na yedu untumi mie wano nkasa mebesa mefa odifo adoma ya wo sui eda won che pa enso untimi mfa wodo nsa somu a na ewo so aduane bu bedi enso wosia kaasi so gisi e de atre wura wanum ne ahwie kokko agu wanum obesa wo so de kwadwo so pa enso untimi gisi e ball pampers obesa wo kwaja wonan enso untimi nso ne nkwaja wonan medafo eti stroke ya de no eho awreho ene kunipa eti wo mu anya stroke no se wa men hyew eduboni bi si wa obewia akofa because there won namu no se ye wo a enka bibia yo ene stroke ya de nso ma wo mu a ehwe wo mu no nso ebefa ho nya ya de yes it is a stroke ba fie a ebebo fie no no te wo ho na wo hwe wo no wo sebio wuni be 14 years na wunwu no na wonu anya pressure se wanya pressure no wanya diabetes se wanya diabetes and ani sei ohwe ohun ni ye enti stroke ya rebone pa stroke ya de ene ye ka ho asema medofo so de hie bi anya bia pebi ma adroma ne nom ate adro ne 3p garlic mixture eni ma be mu hu se stroke wo bo nka ye ana wo benya bi enie ye number ne doctor nkasa na emfa bibi nsie wo de wo se wo de hie benya stroke bibi se na eye no eye stroke ana se ye bia doctor beka chiro enye bia so a doctor beka chiro ye number ne 0248 92 8824 0248 92 8824 stroke ye onwa hodo mienu ye wa ischemic stroke ene wo hemorrhagic stroke ischemic ne ye ebra akoma na pompi moja no all right nanso wa adwin mu no emoja ne bi ntumi nkoho enti eba sa enkwamwa na wa adwin mu no omunya mframa omunya ahodennie omunya asihyire na woni paduam e friend say glucose no because aduane na wo bedie no sugar wo mu dada enti se ekodu ni paduane mu a eye glucose ti se moja ne pompi na bi kwa adwen ni mu a e de saa ne ma na ekoma adwen no adwen benya oxygen e benya glucose na se nya hodennie enti sa adwen ni sha se enya saa ne ma no a e na ma hu nipa hu se nipa nie hu abo a hu sa abo nie se wodo nsa so ade matum se ahyeme eye me ya wo me panie mete yawo sa adwen ni nkwamwa ne nya adwuma ye bo se pu wonte kura se nipa abo wonte kura se bibi ahyew hu se bibi kura ebo nipadua no because nkwamwa no omawu edi se moja na ntimi ankwa adwene mu asa nkwamwa ni nyina wo mbewu ena hemorrhagic no so ye bra adwene no entinu a ekoho no emu asisi ena pressure ana diabetes nti ana yade bi nti no srade bi akohye wa adwene no entinu a edi moja ekoho no edi sa akoma ne pompi moja no a enya kwan enko wa adwene mu enti akoma no so pese wo ye na dwuma edi moja ne koho etubo se edi force na etwifa entinum obo se ayeyire den na apai ti se sentine paya na emoja no enwunu egu wa adwen mu obekọ hospital no doctor beka cho say wenya hemorrhagic stroke ekobasa e de how bebre enna de anifra nam no yeso wenya stroke na ni efra an eye hyew uhu ade biem wo kon wuntimi ntwa biem nipadua na agene wuntimi nso adiem wuntumi nante ye ne odi nkomo a enye yie wanui so obi ansomo anka ntumu a wunya biemu a se wabiemu ano no wuntimi mfa wonsa nso adiem obi ka asem de wo ka no wotepa ezo na ye wadwemu kesene ne edi se wutimi mpo bie wa no se wo ka bia ono na asem ne nam tafo a na wo de ne nam fanchene bra je se aye confusion ko a entra se masa ade we eme hawa adwene medofo aduane ede p garlic mixture nennom na sa hawi ama meto mpofrimu ye number ne 0248 92 8824 0248 92
8824 aduro ne ye 3p garlic mixture so this year be benya stroke wa ne nsa hyase ne titiriti oso ade mana ne nsa so na no obie so wakasa na so ne nsa ontumi maso ne nan ontumi maso ohwa ade ohunu mienu enso kane na ente saa oni di nkoma a ne nte ase ekwa akiri e chance na de wo kan wate ase ehwo a ase waye confuse stroke ebetumi aye saa afa stroke nso etumi ema oni padua no eye dududu untumi nya ho hwe eye stroke na ebo nkaye no pe 3p garlic mixture no medofo na enyi saa ha no emfiri ho ebeye den na saa de we ato mesraw se wo pensa nom bebrebe ate so wo ya abrante de wonhu emfie ne kwa animu no na eyi saa niema no de kirew wo ya kase ama na boroso a ye exercise tuawa no na jai anadwudidie bebrebe na enam hwie wo da chinti afei pressure and diabetes wo so a pe 3p garlic mixture no na enyi saa ha no emfiri ho na saa yade mienu ankofa pressure amfa amrew afe wumfie ne kwa animu nso no so wanhwe wadidie yie anhwe wanam tutuo yie a ubetumi enya stroke ewo kwan mu enti se ka 3p ho asem a hyase num bi ne pema maame bi nom o papa bi nom se na be ya abre bia no ebeboa no amani padua no SCP esita Fred doctor enfa wonsem nsie dwidwam ne ehu de hawo ne yemwa number ne 0248 928824 Kumasi Borua Kwalena Heba Dani Heba Kriske Heba Ubenya 3p garlic mixture Hofo enko Abet Sam Takrade eye AA Mensa Koforidua eye Gapson Pharmacy Momoni Away Enterprise ewo wa ye ne cathedral ne dinhwani mu wonfa kwadwo Heba Temale baby electromat ne wona Health Alert Clinic nso so okọ abenya bi wo de pharmacy shop baby ato bibiduro bia wo de okọ a wo se ope 3p garlic mixture ye be bi di amount your number ne 0248 92 8824 Mama oyere so no nche 3p mu afra ye ne ani nkomo nyambo ada sene ye no be se hia ya da se piwak abusuafo de obeba na nya trase ma yan fracase no na yan ko computer so adwadi mra me pa cho mon kata na ni mu ma me why mon kata client na ni mu ma me case number 1 Kwame Buadi ain't no free buy etimetim emase eno free ya waba ne sa kwantonkro solo ko or day in court eja Buadi asem no babro ne beboa sanse de wa ye Nigeria nyamejew mon katara ni mama ye pida kosoro me Kwame Buadi Kwame Buadi kra bible sasa ma me bekan onyame hu me mobo pia oda Kwame dia na asi adawuruma mame de asi wa brabo nim de bebre no kra show tiri nwia timi hu se ne emasi abrabo no de akoba nyina ne se ja abranti a masiso na yese me pe brabo na mde me nkobo na mfu bi na mfo no so ma meti ase se adwuma bi wo ha ja oya sika wo mpa timi so ja branti a misumi yen sika de na o se me de mitimo okre ti ko wie che na sa ko ese adwuma na nyina ko ese se accident si a ye ko se ye ko boa omo prepare na je se asa wo bo nipa na no na osanso etunu botom yi no ho ne omane ade omo mawuo na no omo prano ani omo pro said ye asa wo bo nipa na no na mo operation so fam operation from sa why do you have me ma yache o ma me yache ani me akoso Ghana how ayom si bibia ni ho bibi nsi eti na chese ase mo beboa na ese mano so mo operation
and sa and a banso a dawson. It is a one kind of crana, one way and Uber Yasem. Say, yen pabe for 5. Until say we are showing us a no banner over no baby high to meet us a woman's with the say we bit my soul muntino, you any. I say, Yana, saying any near say we are naja, ye be na, ye jam on your quay baby. No, Enfani say, be it to me case, Bronya Bana yan accident test. Ten biana muyana mo, 10 bi wa na moye. And yeah, your time, Brunya dear, Ayana. A do Brunya time so Anna a bean pa. Oh, Brunya dear, a bean pa. Brunya beba, it's a pa. Say, Brunya bebana accident in this year. Mooning baby, I'm a far. I don't sound a pet baby. I like a quite busy road. I don't say a quite way accident. I see also. Tiano need to me. I shall call Abia 2 days, 3 days near Copper book room or near Dao. So be a sister and your old walk. But aside Brunya, Ayana on say, oh, quite be a busy road to say, quite way, they say highway, you know. Sometimes here's a woman we be most at times in your boys who we are most at times a quantity. Bracasa. Most at times we are a quantity. What's it? I just said to come on to Quano. Most of them na you may be no way. Safo, Papa, who may soon go computer so get him now. Near show ye and Nedi and so you shoe. Mommy, I go computer so get the school fees so high. My Safo can take him soon. Clinic by a Juma Power Muyentia Basubo Magin Wagana ha, any amonone and Yansam Ketua. Womuji International Awards, Womuji Local Awards, now known soon Womu be it the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrimhano, a bini baby, I just 21st clinic in Kwa. Womudia Bibidro, and the best I don't know the machine account. Aya Sabia, Yaribia with me the corner, my dear Pakua, Womajidi, Womupano, Aya sciatica, and a stroke, so the qua. Diabetes, ni hypertension, ni adeni ade. Ghana ha baby a womo 0540 311 311 0540 311 311. That's the 21st clinic. Womo ye sciatica expert. Why you carrying voices reading Bishop 75 Enterprise Mpempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yedi Sisi Yewon Esibejem Emi Yenimunyam Dead Bishop 75 Enterprise dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches. Any space that would run in Bishop jewelers. Yenim frititi we din somade unja da I wono no dido no etson en somade say wedding rings, engagement rings, dear pia. You want a set wo and you want a bako. Bishop 75 jewelries. What's the word Jawari? Who is sooner? Who is Kojimo? A dear bia and Mao Bani Pem, one Sicilian tea. The other best was the other bet to home, the other bet to sack, the other bet to 9. A jewelries, dear, a Abish Kumase, Yom Room, plot 17. A this year market at Chihuahua, Abi Plaza, a Dankesini, a my phone anymore, a Juara Copem Memenda, and a Panuncia, Copem Renuncia, a Bishop will be more open to do more to any Bako Bakunina. Say a jewelries, dear, a Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598 585219 and 0554 304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop Yewonyame. Why you carrying voices reading asking. Hey, middle. Now then I want to why still for Sano. Hey, on no quano, Jama wa bre. Akos, send your men sending me name with Shemeno, a moye to treaty. Means me pon sorry. Who name one?
a me freedom buy na me catch you say. Mato 3p garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne se wada. Se wano. 3p garlic mixture. Ani 3p garlic mixture. Ema moja edu mwafusane no. Echi natural garlic papa bi. Eni edi aye. Aha. Nano na madam Fukofimpo catch me say. He work natural hair for bi bidrobi omodiaba. Your friend 3p garlic mixture. Na manfo tu omo tu oguso no. Enya semketoa. 3p garlic mixture. Wo ko tojo ne waposo na asori a. Wo complain no. Sa wonum 3p a ebe jane se hu. Edro yi enya mapemfo. Ema wo ma wo manofo. Anansa nkwada wo nya nyamfie dumienu. FDA agi adwade nkratso yi atum. 3p garlic mixture. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak e 024-89-288-24 and 020-100-0021. Tell me for come some sign and a mirage medicine. Monsieur, everyone was saying, different story. I made this. Coming from a crowd of baby. Hey, that's a crowd, woman. Now, Urawe. Let's go with the Jamie Salmon from a dinosaur. Come from the from offer. Now, Joy Cam Roofing Company Limited. Joy Cam Roofing Company Limited. I'm not offer the platinum bond Japanese aluzinga. I did about my muha, yet the board dance who are Fanan baby. Would I see a board dance be so? Papa, Joy Cam for the Morgana. Monsieur Morgana, who must not question Joy Cam Roofing Company Limited in Chelsea said the good dance were no leakage, no rusting, and no fading. Joy Cam Roofing Company Limited. I want Chelsea type BM, Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now, we say a metal trusses. Joy Cam Roofing Company Limited. I want memoir for Nebe Bia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Cam Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. So what about what the papa piano? This is my secret. Give us P capsules. Emma, I want to confirm. No one to me bedroom. I didn't want him. Give us P capsules. Overdo as a mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no na show bottom. If any give us cold capsules, say yes, is Yara and the walls, cold, the do nip them when in our posa a mamma and Timawunja will not give us cold capsules. So be free. Lawyer, give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And men what if you do what you do, Cronkwan, Efra. Give us cold capsules. A painful a battle, one more menu for an inquadao if you do me nunca. Prakasa ya duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ya prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkunate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkunate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Adi oi honey and surprise Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules who's a dawo complain with sisini kokoa epe ajiwakade enu hu dwakase na ne mekodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wase se me brabo we Sudi me come mama me adwamwa what does ye aye chuma it's a living testimony
Kone kwa Judy. Wakaki. Yeah, damn Sunray. Obie Timinumbi. I just a painful. One woman for down for. Any the onion fear do me. FDA Aji Edwadi Nkratoi atum. Yama refoni etefo nyina akwaba. Na nsamba haba na ne die ebroso. Kwame, pacho mun kata na ni mai. Tu se na mukoye sa operation no. Mutumi ekojibia baby na mo tamu se accident bisi. Because we share baby to say me em fatu what say dia santase mo say highway ni fuel kwa nya kwanta. Say highway anytime bia accident with me see. Highways bisa most of the times we na kwa no da hoteli kakra say we dey know ba be kawudum esini mana na je say ni na nse mo twen mo start yes adwuma we di be say me ana me ni ka ba mu 5 years wo ache skana munya no mo shada eje duro bi se accident nsi ana nse o me duro die ye nya duro na akwai te say adwen ade bia yesu ehun ni say like family bi no gbenya sika wo but enya duro say bia mokoje aduro say mo de ye de nya aduro na mo de pasho de bi mo ana mo calculating so kwa we yeso ye busy accident betumi asi so acha na makobo standby ho acha eti mo ya na de na asi the anti-cry titira mama ba ha ne say last year December ena yeko aflawo na yeko na accident bi ko si wo enkran afrawo afrawo de se Togo kwa so border no so na accident bi ko si wo na accident ni si na say accident ke si ntine ma fire service for ye den e ba ho to mbeto ye na ye so ye wo ho eja ye say operation ti ase me say fire ni bi apiki woman bi ti opiki woman na me say wo yiska but man na so mo so kra so ko wo mo so ko ye pinum so so nye ebinom ti op first kano me man kasa say ja minim say aduma ti after bibia ye na me ko ne nche na me ka chen say master scanner wi ye ne de me hu yo ntino fam share den e mame na wa me kan kwa mo punisi na lady eni me koso lady eno no so yi say ja ma hu yi de eno no so de me share mame na efiri honum no be pem family amika say meda no na esa say mame na accident ni mu no like no owum na o find sika na o ye cheye no meda bia no mo say mame ni gina me so meda bia na say mame ni gina me so fire ni nsu minim no menim bi owo ye cheska ni we obia fa ni we nti nanu ade na ja me nanam social media usuna me say abranti bia ba say oni furu bia akoda na sofu bia breaking na me say kai say sofu bia ti ma breaki ono no dia ena say media die me ba obey ne simple amame ene ku enti na magane aba ha say because me bre pa me da me nda Mr. Champo menda me bre pa hey Mr. Champo di na ekosui the youth of today hey eniema ekosu obi atumi atranse akakurete hu say accident si eti ye de ye mfa no nye business me koyi operation na sabia bambofo na ye ni dam so se mo so mu be ye say pinum so de wa mo so ya no so ye bi yo me pacho me ba wai ene sa je reference of pa mu de munya botre Dr. Mensa wi a no ma fre pa me pacho ye se ye bebo bobi eye democracy cup Accra House of Folk ene kuma se asante kotoko na bebo e won transport stadium ene ukue na awochi na wo se popular stand near 20 cedis upper ni lower VIP 50 VVIP 100 enti
Bomoding partners in Ministry of Youth and Sports and a France Embassy Ghana GFA and so can one a Ministry of Local Government and Rural Development sponsors a Ghana Commercial Bank, Better Logistics, Ghana Gas, GMPC, ADB Bank, BCM Ghana, Stalin Automotive, Goyle, NPA Zoom Lion, Interplus, Anglo Gold, Ashanti, KGL, NLA, Wembley, Shippers Authority, NHSIS, NA Women World Vision, Nani Azar Group, and Unti. BBC. I penam papa na we ne ne padua no kama onu mu to so akokon na makwa bia binyi bia to ye de kwa yie ye de kwa ye fro ye to party chese enye ne bia kekede ku ye ne telefon kremofo ne krama aduane so mo to ye kama Bantama High Street Asawase Market Santase Runabout Poku Trading Honsu benya bi frɛ 0544444445 BBC oboy ba medical research adwo do manu yenko usano na yeti doctor ose mabe minimum de nisisiu we adwuma kakra bi na wa pre uti eha woni oje ho anyi na wonam tukuro chese abrabo ne nkoyia de preka se pa de rigu nkwamu abomumu obia bapin for kwatumi waka ho mesi enkyerwe wo kwa akra no kwa mani binum me pacho preka se powder 0549761508 give us P capsules give us no osi pebi no na wanka sa odun so wanko tiem sa abo preku uja na ya otiem give us co capsules utraka ma usun ko bi pebu ndo ni bi no kabom ene eko ni bom na kwasem ena give us P capsules in the premature ejaculation ketwa unsuare koi ojo so awotiem give us eba mesha malaria jaundice na give us GC mesha na capsules de tunsawa kama efi Japan say me pacho 0543222470 Faith Homeopathic Clinic enro enketwa ayene makoko be fe go touch man say Dr. Prophetess Elizabeth no wase ni padua de obi a opusa wani ekope na shede ade ehye ayamutim amane dem uyemkuro sasabro uyefunu wabo wa enko teshewa diabetes ne pressure oni babia yawo enkrantie kujanshi Takrade Anaji Police Station, Bogoso American House, 0244583855. And now says 0275966414. Yebeko Canada, may call Express Group, New Zealand, next week, Austria, and Germany, America. So ko the scholarship uko ye dwuma besemien ko yekosua de aye ho ne ma nurse ni doctor 02490048 ebusuafo ye kansem nyina our birthdays pacho yemfam famu na de pantuma ai we Otnel Kakali Kobla Azuma ne maame ye adwuma so FM akosua ensuji abo ai o se na ni be di na woda yesro nyame hira ene nkwatente di ma yenko yanim idin de say Sister Mary Esiofia I from Nibra DJ Nanade Buje ono so nanano FM goso ene wishino yo nyame hira papa edamase eja kwame awe enti sese na fire wuran yemfa ne se usu ade we mu ye yache maame we nko ana ususu se o hawana because onu titiri pa na ya sikano na yesey sikano de na dos because ye che kura no me nya be 2000 something because na tin say maame no ye biade ni ba utimi say na okwa so and accident ni ko si sa and officer no so fa nkai no so fa nkai me de minim de dodo de but me ma ne hu say ma hunu no no yi no ma oyi no ma me say me fa na me de menti asara na officer ne de maame ni ko gina ne so se de o ja so ne de na hu se so no so tata no enyu obia na ne sama milo na ya o mobile phone so ne ade de mo mfa
phones no de ebi wo ha ye fa ebi won so na say ye ja banchi bi dia na ati eno de ha ye mpeskenim na ko ye smart TV a se mu de bi se dia na ye fa nya be fa eno de omo be fa wa shine na wa dia ante say ase empusu edura na jo awoda me mami be say 50 December ho me da menna wo ade ne te se daye mu ana wo ni se physical ni pagina wo so ai se me wodem na se me nko a se me hu ni se obi ka me ho na kana nipa na ka me ho na se ase obi ase opese otohye wo so aha ba se ye dom ne wo ho de a me mfili sa ba se koye me nko a na me hyede mo de a se me ni obi ne wo ho ana etore bi so ada me so daye no na me hu se ma me na ya fa ni sika no ha me hu se ase ogina me so ono so o ka mo ye bibi se si ye no accident ni mu no wa pira na ma me de no wo wudi no wa pa che so opra wui anso bi wa na bi a wa pira ni pedua no kra wu na se wa ne ho tititi moja wo no but no wa free but na moja wo no ana ti farma ni peja na uhuye se style na o si iska no se ja ejina se ye adwuma na ye so edi gina ho ti ye style na o si peja na mu se unu ya peja wa peja edie wa bo bibia hye ho ti me so man kan kire omo maka no ti ye wie bibia no na me call ne nchen na me kan se o pese me ne kasa kakra na o ma me gab na me che ne se o boss we die enye bonne so na ase bibi ko so ha na me hui ti no ba se me jim percentage ti me kan wa mo puni ti kura me say den na hu e so am so hu because I fele sa pampofo am bu e ho ba no say pinom say we su e business abeka ho be boye ne ya u feiska be boye tefiri ohun to da ohun to me da be sinne ti ma chia me pe boafo na abrante na asem ne hyem nkuran say me ba ha bibia to betwa abrante o mo frame mo ka cha me kura me say e dey nsem hu ni na say efunda ka fo bo mpai say obi mewu ana ene ye nya dipa o mo so twen sa accident be si e mabunu youth of today a generation ya say o twen sa accident nsi ni ankwankwa tete ma aboso once ma ko fa de enva no piana ya ne boni o se oba tan bi insuru mu atia wa waja ne manani abre accident wo akofa ni sika wa utiri wo se important am abetena epemwa na wenye se de bia na di fo ka se o ma dwane ato a kan ye ma bi se no waja no na ka obo no esa kura friend zaman so be gena to bia na dwonia ahomache emu oyi wo malidi mo oyi wo na first service ni die se de bi fo bi ono no kura bi ono wadi aduro be kon bi first service no nam okwa e be kiki no eti bi anya no timi ye ni obi achi nko ebone no Dr. Mensa wie na me mama bedwa formula na ye biefu ye mfre pa na ye so betimi e deliver na enya futuo emabunu na mudi amusi ekom de munti adwuma fun bia mo beye no ene nyina yi na nsamafo ne so o mani abre pa data wia hello sister na mo ye ho ye sami na boy pusi na dia me mameti asema wo from sada bibia also na on say minu ya ba mpinifo e ka asem bi omo se obekum tromo no adware sasaduo de odaruma jano na on fa ne musuo enko ebi anu anya bofo bi na ne adin a one de wadware sasaduo ntino so kuna biko abo tromo ye obi a sunsumu ne ho ode pa ebi ena menuan atoni mi be hu no mani ageno very nice guy na ya say said na o kano nkedru mre bi say ya anya asema na nko agya na wahunu na ba bi obeko bia na nko di na chi na nko tata no nso nyame bitimi aye mi bia ni wa na me entumi ne yo yemfa anigisem emra Dr. Mensa
ahwɛfoɔ ne Dr. Mensa tiefoɔ sisi America sɛ a me ne mo ɛwɔ afidie so Dr. Mensa ɛwɔ Madina Zongo Junction a watrase a ɔyɛ adwuma efiri ɛna no pɛi sa Dr. Atrase ɔyɛ adwuma ntimi sɛ wo hwɛ me ɛwɔ Sompa TV ana wo tie me ɛwɔ Sompa Radio a bɔmɔden asɛm a mo wɔn kran pɔtamo hɔ nyinaa mo betutu mirika no makɔ Madina Zongo Junction ɛhɔ ɛna yɛsɛ mokɔ na sɔfo nam ayɛ mmerɛ nsɛ makɔ gɔɔ so aba ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa ka ho bi nanso sɛdeɛ ɔka no yɛbɛmie yɛni saa ne teɛ yo atiefo sɛdeɛ na meka no Dr. Mensa yasoɛ ɛwɔ kotwi Guinea Depo ɛhɔ ɛne ɛwɔ nyame ɛyɛ adom a okɔ Dr. Mensa yasoɛ yɛwɔ yarewa ahodoɔ bebree a yɛyɛ ho adwuma yɛka sɛ sasa besi nnɛ sɛ wonte sasa timi di nipa akyi ehunahuna nipa ɛne na menim baabi a now wofiri a woba yɛnte aseɛ saa sasa ɛwɔ wiase mimusa atiefoɔ hɛ edurumre bi na yare akyidi ɛbɔ nipa maame yɛka epunu yɛka sɛ yɛpunu nipa na wɔ hɔ paa wonya punu wie pɛ na ho atɔ na saa de bia me ba nsɛm a mekeka no nyinaa ɛnɛ wohunu saa nneɛma no bio ɛnɛ saa nneɛma no nyinaa ɛtu atwa ntu bɛhwɛ a obi wɔ kora no owura ɔda dɛm a n'adwene sɛ dan no asɛ ebu abɔ no asɛ osuro ne nyinaa no ɛyɛ saa puni no a ne mpanimfoɔ ɛma yɛ saa dudo no ne yɛde puni no ɛma ɛyi saa nneɛma no ɛfiri hɔ wobɛhwɛ atete no obi yare a ano ɔden paa no a yɛtete no sɛ ne ti kora na ɛne ane atete no na yɛde aduro ahyɛm ama ne ti yare no na adwo sɛ asorobene ɛha nipa no sɛ nipa korɔ no sɛbi nafu ɛhono sɛ obi a nafu ahono paa no yɛmfa no bɔɔdeɛ ahan woboto na wode aduro bi baako mmienu ɛfra na wode kyekye nafu no so a ɛni nansa wobɛbie nafuru no so na nafu no atwe ne nyinaa yɛ ahama onyame na bɔyɛ ɛyɛ natural yɛnhu ni saa nti nneɛma bi a Dr. Mensa yasoɛ a ne ɛka ho asɛm no ɛnyɛ aduro ɛnyɛ bibia ne wom saa na Nyankopɔn ayɛ adeɛ no yɛwɔ ahama bi wɔ hɔ a sɛbi obi ɛɛpɔne ahwene wode sɔ no pɛ na hwempɔn no ɛbɛgyae ɛnyɛ bibia ne wom ɛnyɛ bibia yɛwɔ enuo ahodoɔ na mmom no gye sɛ wonya deɛ onim te sɛ Dr. Mensa yasoɛ na waba ne yakyerɛw sɛdeɛ yɛka no mesi duruma bi a sɛsɛ timi di obi akyi efiri ne nkɔda brem ɛde besi ne mpani mfie so kwan bɛɛ so na wobɛhu sɛ sɛsɛ de wakyi mika sɛ wo brɛ asase so bibia sɛ nipa yɛ biara no woyɛ bi nanso no wohunu abrabɔ no so sika ɔpepi hu ha yɛde bɛgu nsɛm nanso wohunu deɛ ɔde bɛyɛ awareɛ wobɛtumi akɔ aba woyɛ ɔbaa wobɛkɔ aba woyɛ bɛrima wobɛkɔ aba wakwantu sam onko abetu kwan wobɛkɔ wiase afa na nyinaa nanso kɔ anu asa yɛ nkobesie sɛde abrantie bi yato ne din sɛ akwasi na hwen mesaw mentra hɔ eduruma bi a ɛyɛ yɛbɔ mpa yɛ no na yɛdi aduro ani nubina so ɛɛka na eyi wo ho ntansan no egu sɛde ɛbɛyɛ a wobɛtumi ade wo ho afiri wiase bɔne wiem ani ntimi saw sɛ wowɔ ha wotɔne a yɛntɔ usikasɛm ayɛ basaa wankasa wutimi sa abrabɔ a wobɔ no ɛno ma atɔ akye wo hunu so woyɛ na ayɛ nkobesie wo akwantuom wo amu akwantuom amu hwɛ me no emu bebree wo mo nkratasɛm ho ayɛ din bebree awaresɛm asɛe bebree adwumasɛm ayɛ din bebree mika sɛ kura no please for hwɛ ne akye no mesɔ ne nyinaa sɛ wobɛfrɛ yɛn Dr. Mensa yasoɛyɛ wofrɛ Dr. Tiawa Dr. Madwumasɛm hunu so ma ware ayɛ basaa Dr. Misikasɛm tɔ me nsɛm a na ɛwo so me hunu gyam sika no me de yɛ me nko a me sɛ wa aboa me ɛno ara ne sɛ Dr. yasoɛyɛ yɛde ahama yato ne din sɛ sasaduro no yɛde bi bɛsɛnde o ne akyerɛ na akwan ɛne na kwanhyɛ na ewiase bibia wɔ n'akyiwadeɛ ɛwɔ n'akadeɛ me sɛ ɔne hia yɛn obi a bi a ɔdi aduro no bɛka no ɔsɛ anya yie me sɛw oyɛ ɔbaa ubu nsa a ɛnya de asasaduro no ɛsɛ ɔdo nsa som ɛda no meka asɛm bi me se edua a yɛfrɛ no odi aba oyɛ ɔbaa na ɔyɛ pemfoɔ ɔbaa pemfoɔ afei no watɔre ba hwɛ yie no amfa nsa nso ɛyɛ duaba a yɛfrɛ no odi abam dua no saa na nyame ayɛ no ɛyɛ natural saa ne teɛ wodo nsa som a ɔba na watɔre no ogono a ɛbɛsɛe saa ɛne teɛ nnua anaasɛ ayaresa ɛwɔ ahamam ɛwɔ nnuam
ɛni nti sɛ de medi nkan kan kyerɛ no wo akwantuom wo ha na wo tie mi a mesaw enema edi unya uhunu so a bra Dr. Mensa so ye wo de opa wo ma ya number na gu screen ase no won so a omu tie radio no ya de number ne betudwa wo frɛ yen keke wo de ofrɛ yen a wo ha ni wa mane bia ha obia no wo de ka kyerɛ yen ba bia wo bia ya de aduro no bebrew na wo dware aduro na wotwe wo bedware no okrada so de yawa enu anu se ade bechi yawa da ukuada wo bedware no anadwo dumienu na wo bedware wo dware wo de wani be kyerɛ apuoye fam ɛhɔ na wo de wani be kyerɛ sa wo de akwasi nso a ade bechi akwasiada anadwo dumienu memreda anadwo dumienu na wo bedware adoi wo bedware no krada se de madi nkanka no wo dware na wo ye bema wo no oba nya nhyiamudie wo ye oba nso a wo ne bema nya nhyiamudie onwe na mmono mesawa bomodi na se wutimi di sa nhye wesu a ekwan bia so no obede ho enkyera me bra so mo so mo kasa manum eyi nka no madi nka ka kyem yare bone eyetiawa ade ebon nyese afi ni yebe ne kasa ko da bi mesa wo kasa no anum bon unsa unwensi unsa patakasi nketenkete efiri hunu mu ba ni nyina so obefre Dr. Mensa na yade adura bro ni a kyerɛ se de mu besia ye no afi won so onum no bone ya kike kani nyina ename bai abrante bi sabi wawro no hunam nyina eti bicycle so adan ya okwa kohia Yankopɔn ehin na okohia Yesu mesrewa sabi ya de kwatre kwa ne hia Yesu di anka Yesu wasembɔ no pɔ mesrewa bomodin sa obeba ya so ye Dr. Mensa na yemfa duro nkan wonum no bɔne anum bɔne bia wonum bia no enya de abekɔ ho bio wotia sabi obesafe ababonten Dr. Mensa ya so ye yase enua ekasa yete sanso na yenso ekasa enuatie wanda wohia awo ende bubuja se de madi nka aka se Dr. Mensa ya so ye wana wawo de won badi ato Dr. Mensa no eye 88 now 88 mesawa bomodi na frɛ yen na afɛ ye no nkasa yare bia how de se efa stroke munim se 2016 Dr. Mensa eje best stroke herbal clinic sanso na etuam kodu 2019 oje best herbal clinic mesewa we ya chao na ye ka enye ahote obi o man mu nyina no enim dwumadi a Dr. Mensa ya so ye die enti nye ahote bomoden na wo haw eni wa mane na etete wo no bomoden se obefrɛ ye na ye ne adi nkomo yare bia onyame nam Dr. Mensa so se obehwawo na mom efa sasa wona wo ma enum nubone wona wonum eyi nka eno ye bonus onyankopɔn asade abeka Dr. Mensa ho a enne make say nipa aditwi a enya asem ketoa mesi make say si a Dr. Mensa atrase ewo Medina Zongo Junction sanso na Kumasi so ye wo kutwi gene depo ehwa ene wo yemfa Dr. Mensa number no ntudwa mesi de nyame penaje no obeba Dr. Mensa number no ye 0244 921269 0244 921269 yes I was 027 1173 551 027 1173 551 after you was 0532 928095 numbers amaki kanina eye Dr. Mensa Dr. Wonder Semenshia ye numbers no de nyame penaje no Nyankopɔn yadoma akina no pako obesori obedu Medina Zongo Junction obesori obedu ahaya akotwi Guinness Depot said that we are any tie bia no mesi bra Dr. Mensa so eni emfa duru nkan ja bless no one cares that time we ada say why ja bless no one cares yampa Dr. Mensa o si de nyame penaje no die on tena fie obekɔ ama me pa cho mo frɛ pa ma ye ni o mon frère ne mai prophetess nyame cheba so ben abofrei nyame mo sa wo so da e ba sa ya bodua ni tenua ni pa cross e won nane ya je oje pade every one uni pipes abroche nkratase wonyem so yesi ma nwo nyama e ba sa na prophetess nyame che omoa esisi wo onye nwo dwuma huhumu na abofo di abofo ti abofo ne so kwa abofo di ti o 0535897669 Adasa Travel Services. Abama yeni ya di America Lottery 2024-2025. Fre. Obe hu hihye nyina ma wo. Na bebo yi. Ebi akodu a obeda. Sister Fanamba no. Busumi mienu achi. No atuatua.
0249 714 368 and now +1 838 910 9045 TIME time malaria drug that na big jade was so brain malaria ne tete ontontom yi omu hwe 024 kan ko pebi time echichi no ebetisi o papa Dawood Dr. Dawood was yade bie no mo a wodi na aduro agere kwata yes Jimmy ne gamai diabetes pressure stroke weapon waposo na kopaya papa ya cha kwai no njo now the ointment no achichi for up nyina so amoya de so a na no nchese oni aduru eje so krapa oh no 0241 244 012 Kengen esu papa onum su pa this time the yare na ba o hospital so yes kakese eti nunsu ebeti babo ni pedua na fentinim mama cancer for nsu ne nom na ye Kengen akaland drinking water no be ene busu ne nyina no Tafuni road about papa 0241449191 power humaniso hello oh sister Pama he ya na bibi aboko yehu anum nyame kusotwe ye kasi ya be ya brantie se watia woni ne nanfofo accident si a na o makobia ye ho na ye tete o ma awuo no esika na wiawia amomo ba fun last year Christmas mo fi aflawo ho baby o mo ko je operation bi sai free wono da wona nipa no yi ni sika ni jirigina ne so madam sister ebetumi asi na enye ade eye ade foforo system ni na eya ade dada ye Ghana ha achiw kroni bi ni modin efi apedwa ebesi linda do area ho baby na krobi kura wo ho ahemfu bi na wo so accident ni si obenkum a benkum fo dia esi onifa nifa fo dia ebesi nne krono atofom eti edinya onipa wusa akwan no so a enye ne mere enye ne pe timo da ne fenesen atofo si so a nipa ne kra nam enti ofa no ho ade no anya hwe yi a oba de beto no enye papa te ba ne sa etwa se ya tena se ne abompa esre ne efre honhum no odi wachi no ne ne kasa ne je no kwan no ko na ni sika no waje onkotua okopa akotua am na busuafo ontumi hunu abusua ni pani frem nti ye frɛ honhum no oba obekire ba ade ayenye ma no ye ma ni wi a ye di yie akoto yi yo wen ye wi a ye sika no fa anye no e betu ba bo ho ya se ofan kwa bi a orphanage ana se betu pie se onko jensi a na obi so a ho che no emefa nko na while the deliberate say adwembone ene da ho bone na wo de ye adwuma a wo ya obafa so so yo ya da se ye wi a ye be frɛ na woni na ye nhyehyɛ yo na min kai nya yo Mr. Champion so mama asemu pa de to be frank abom pusa kakra enti ewiase ya yetie enipa ye nitema enipa ye hu ye yonko amobo se wakọ accident biaye na enipa ewuo na moje pram no na sabio na deje mukura bi kura na eda honom na we no enye ya werɛ keke na buse busa sense of mama ya na sabio ade bi no manum enti na omani so kaka ya omu enhu bibiana because how come say nipa dey say need to say wo ya wadawo na betimi akoto ni botomu na wo be fa ni sika afi ni bag mu ana say wo de oto na mpa ya wo bonya ne say accident nsi adwem bi we say enfa na yenfa ko say nyame anka brant ye senke pam no honestly because asam na yadodo just say wo mo continuously for more than 5 good years na is the time the ompompa say nipa mu what you say na ya me de say onyankopon ache ni tumi ama nne wonu wahu bibia wo beka ama nkrofo bi nso asachira
na say wo hwe no ho ya odi tia sia of maami bebie no ya che se mfie be se numa sensia no sika ya onya ya no de bobra ana wo say what if I hwe blood money sika ya say bio enche say one friend kwampa so enti say ne ho odi te wo ni pedi odi te wo efini ni tizro permanent ase so of maami eneka bia ni uti ase enu ti mi na me kan say emrantia ya omosi so maba the youth of today enema ye nananom anye na ye guso ya sikanti yenhwe ye na sika de me na me ka ma say me say wo de na say wo nyane a anadwuna wo dan no nyakopon wo chi obi a chop money amano che wa fansa ankwanko ye adwuma enu ti mrante na maba no se papa no ne maame no ne nananom e fa sa kwanso no wo de peska enkam se nka wiase enka be se kwansa na Yesu Kristo waba enu ti ne ye kan se wo ko ye ne ma no se na enya wo wi a ene na utumika akwakope emmoa ya no so no because obu on mo krampa samre no ye onya accident no na wo nwuye emmoa se komdra bo se fa no hospital ni sika ne ye wi a onzo se nka eja no na nka honhom no edini nya emfe bebre ansa na bia ka abo na so no so of ma me de se wo de wo kuma no edayi enti enu ti ne ye kan se pa somu a menem ye se obene mo wo se nche se de bi obi koye sa ni mabasa basa we say na se bio wo hu se me ye wi a aye se me di bone me ka che Onyankopon o de be che me ntime koso aye na me kan se ye ntie ni efantu ye hofo ma ye koso ni enya sa de no edu enya adwuma papa adwuma e wo wa e betime di yansa aye so of my das my lady me da say me se o tu fo Onyankopon se wo mu ni pa nyina mo na emu ya ewi ase wa hihye wo ne magu ho na wo nim so wa hihye wo ne magu obi so afechi mu abedwira to ogu ene sai se obi ko baabi no akonya kwankwanhia obi moja mu no obi da usuo no obi ewuo no na obi so adwuma asore de nipa bi sori a ono so ne pai bo ne se obi mu na won ko sane na boso mu ko yiska ewi ase ya de ne nipa etiri mu odene sabi nipa da se ni me chine nyonko nipa so wo re na ni mu so na so adwene da nipa tiri mu ne ko che ne mene a enka no mu ye o se nipa tiri mu odene adwemboni e wo nipa bi mu tiri mu wo ti aso da ma wo bom pae no obi so otwesan wo hyehye ne ma papa no obi so wakire no wo dwiri ne ma atugu nyame nkonkoro wo hu o mu nyina amobɔ na mo nsa kyerɛ mo adwene enye na adwuma we adwuma papa sabi obi akrafie se me kwaba na wakowu atofuwo akohia nkwanhia wuo ana wono wada wusu a wo be rahye se wo kɔ no na ni sika na wo kɔ akɔfa sika mu ni ba bi efre sika na hye nipa kro ne ho mu ni ba bi efre nipa no mu ni ba bi a no wo kɔ sabi mu ni mo ho ma na tini mu ni aduro mu ni hwe sika ni brenti na ko bi betimi akokum ni wo fa giska akola ketu otimi kokum ni wo fa ko gisika sika ni bre ene memlante aba mfa yensa nya dwuma de yeti epene se yete ka kwa ho na ka etwa mu ni ebo mpa se nkoku obi konya accident na yentu mirika na yemfa yensa enkosesa de hese ye de esesa nyame nkonkuru hu o momobo na mesere nyame so ohu ye nua ba me mobo na momu amutimu amonsa kira ya ne de obi a wo be fasa wo beti asem we no afa nya futuo na asa be kombio nyame nkonkuru ense saka bi metwitwi mfa mu nyina mo so no nkunkum mo kose edurum na bi emu ya edurum na bi a ya tena ho ama ya say Ghana ya kan say Christian country enie sabe si ati asore dem ne ye bom paye we enum nyina so ti asore dem mo so bom paye ni bi ti nyame som ne yesum yi de ye de ye nuanom yi eti ye eti wo a wote saate bia ni mu a wunya ye no eda wo ba kofa obi ade bia samai bia obi a wawu bia mama samai koda mo hunahuna wo mo saa kose nya mo kra wuo na mudi wuye enkra kwa so obi si saa obi a wawu accident asie na poto papa ni boto mu nyina papa na etwe ne nsa wodi sika na kan se wo yi sika nyina papa na etwe ne nsa wo ye ya atwe ya ma papa no tim na papa na wu afa di eduru ba bia wo yi ne be ma so wo dwonso papa na be gina no okura ne be ma nim wo yi ne be ma so wo dwonso papa na be kura ne be ma nim wo hunu ye wo boni bebre wo ho a wudi a wo benya so akatua ene asotwe ansa na be wu a wo so wawu cause wo wu de sabe obi ani ho be fiti preko pese ma sheda se mewu agi se bibi asi
sabi atofu wu ente se na obi a wu na mo ba bi na wu gina kire na wu yi nkofo sika mesra obi a wu be wu obi a mama asama nkoda obi obefa nyansa kwan sa accident ni mu oba be yi sika ene hwese de aban bosia ne se de maame mu isi bre akoje aban bosia akowu atofu wuo na eka na sa beda wo maso na sabi obi a wa na ampam ono be fa sika na akodi amu benya hoto obi sa de we obi ani ho a obeya obenya ho obenya hoto da eti mu fanto madwinim de wuguo bi a wo betwa boni bi a wo ye bia no benya so asotwe ne akatua ansa na so bewu awu sa de obi fa so wuye no wo so bewu tantantan eti yesre sa adwuma ne de my lady wadawroma yentufo enya adwuma papa se obi ngunu obi nkofo na dwapade ana onkofa na ade de enya de ya de papa eti mesre menua de wo firi ha ma bla wo kwenkoye biem cause bi kura ehunahuna wo anka wa ama enti de me de mesre nyame ne se obi a wo ye bibia sama ehunahuna wo na sa kira wadwene cause adwen sa kira wo ho ma wo once wo so ti ase wo mu ye de sa wo sa kira wadwene sa ade ne nya de a ya de papa my lady wa me forma no nsi d4 my lady asem no de aye den kakra na ya hwene ya nyame ebebu sensem bebre nyame bebu sensem pa because ensem aye koso wa ye ni abere ye twitwa age no sei obi won mo no akwa kodi funu na ye twitwa age no nyame bebu ya ten kakra kapa na me bibia nyame ya sabi fire service ni utifie usu ope adwuma ya mo adwuma nipa nya accident afre o de wiu sometime ukoduru wonu mo nya nipa ne nkwa ana ukohwe sika ana ukohwe o bra wan ko hwe nipa ne nkwa ba bi nipa ne da ebi kura satan wo nwuye ne nsa na akoloku ba bi no hotese no ye wokokoma etika wo bua na mena nyankwa sika yi bra adana mu yesa edena koso yi ye buo nipa ana ye kum nipa eti so obi fie hia ana obi eja to bi fie ase ne yekoye so obi ka nya accident ya sabi mpeduasa adwene de etim se ye nkohwe na bo so na se ne bagim ana ne phone ekoba ne sayin ne kuba ne sen sesi yanhwe ne ye pa nyakopo bebu ya ten different way nyame bebu ya ten different way because of obi di boni ya ne ye no ye ginem ne ya se nyame ne yakoyi yakokantam yakopa frene so yakoye sei ba na nkofo bi so di boni na sama na ye sama twetwe ne wo su wodi yawo ne nkofo bi ye siesie wo mu animu so ne yenia sofo ya sa twe ho nyame sa ya de nyame nyew mfirim ne agiska gwemotom ne ni pere so kokum ababawa ni pere kokum no faase ni pere kokum obi ne yenia sa ko gira ho ese ko kase ko pai akodi ni pano nyame bu ye 10 different way nti enya omromu malady babo si body bo ko de moyefo na ro twesika no wo sika no yesu na kae enyem na kae obi krampo na wo gi Yesu Kristo no wo twitwa agene no wo de aso ne tare ho anu wo de no me ko se de wo twesika no onwo sika no eti anamu anipa bi tuo no se ya nya men kofo bi engu a etentumi ntwa enti da bia me kama asem se aka wo ye panyini na nyame se wo de munyam ukoye MP ne am so busum buduemu na wo kese wo ho wodi turu abusum ni nkun ukọ parliament amesi ka bibi no be yina firi o ma wem ena obe ko panyini bi dem sike guri dem wo no wo dem kura nwura wo bi gate emie ya Ghana sika eso ba be gira platform so ka to say omben ahokere wom eti si yesusom krofo bi so a my lady me say nyame bebu ya 10 different way obi baba wawu mama wanya na wo de say baba ko na kofa na obedi kwasem a se be mpere kwase wo aso fo so so nkwaso akofa onipa metiase eye asemo yi na tutu for malady che de abrante ye de sabi obi akra te de oka badie ekoso ne wo se ye menipa hu sa ade ne koso de mwa wotimi echeke hu se road way de eye busy roads etie nko hard time
ni enkonko tale ho ni enkonko pese accident be sia etu ko na accident isi ye no e de na abobo empa ye be na abobo wo sa ka che wure se wure ma accident nsi ana busum na ka che se accident nsi nyame na ma accident nsi na se busum you matter what to become baby accident nsi si amu na mu de America kokrom ho na makwa yi dia o se mu yie enye ma fa ana no ayi accident bi esi tachi makwa mu ene nipa miense omu nyina kra proi omu je nipa no mu fa niema kase no mu de ba fie ai sata kwa sab na mo fida da anim na nya sam keto amlante miensa ana baba ba kom so no me nan omu nyina pro go dem sa no se ye no ni wo hwe no pro okwa sama do a no okonye ba bia kwinta eno na wo se ye no na den ye bre na kwabrane atuwasi wachi no ko wiaw ne menyina sani mu ina no ede na diba sensi keso wunya something from my brother kania kromfo ne no ombo ayi no prema nye bi no ene obi esika no me daso ene obi bi esika me coins kwa no me daso because me come upon us so for me ade biewu na so ye ya ye nyina be nyamsom ke nyina be bokro no sa me nyina ewu o for ma ade o benya no me no so de koni empa efro so me ko mu oya bra ye bre kwa ye kompaso yesu ni yawde bia ye dia ye de nya kwansi bi kogu egogu ba bi no enye kwa se wo so de ya obebeye ebetitim se no bra mumma ye nyina ye ntrase ye mfa ye nsenya dwuma brante se wo so de na odon ko badafo de ye mehinam dem ko badafo dafo ni nya de ko badafo kabra ka odawo makato mimi hu odinse no ti se kenya de ko badafo a ti ka to ade nyina ka se ekosika duro so a bra enka uti wo ho kenyi utin koy etem lantia Moses so modawro ma ye adwuma na ene wo ya branta wo ye adwuma na wo ska wo benye oba sabi wo betina gina enkohwe obi ba ho ekase me kwaje ska dro kokum obi anya sika e de akwa kopiska de akwa kofa sa baba masa you die yourself wo be wu abra wo nwuye malady emu oya you die yourself hey asem eja you ready pa baba 0554931931 0548931931 na ya nanu anu asem na buru meso se nipa eti ho na obi bompa ese bibi nsi sade a nipa to ya mo fa production lines ni muso hello Safu inso. Hello. Yenti o why? Awoni ni Pizarro ni go to Kinkesu. Yenti o Pizarro. Ohini ni wadaro no fa kunyesu na machia ma Janet. We doctor utu aseka rura bang in chain of onfa Sompa Nkomo Iniagro. Na ohini ni yenu ablanti nyame ni mtia somo nya na reho. Shepa se wa koto se obi anyan kwanhia na wo koyi ni hu sika bia bebobra. Na ochina ubahu se wono woni nesi so no akona ni manya sika to ka afa no de yede ni twa mpoa se ablante woni nesi so so beba bi oti na sa atire ne kachi na me na aye yesre wono aye sa de ne gusu a bi gusu asa na obi fa sa plan na wo koye yesre se wa nya ya yo be hu be cha ablante tawni ni wode modaroma wa fom nso mo hwe na sofo pa wo mo na onya na fa ho di oni ni Pizarro tickets makrel Pizarro hello me ba chodi yentie wo malady good afternoon helping ayo also Kofodia hey wow some hop na abache ya kenina mi ya kadia je be ni ka ya pam kaka tamwe no ehwa na aga oma what this up for 5 years obi wa ebi ko de ni pa no tinya unya nya no so do 2 point e ka te ko forte e we de tinya ye e se fun be no e ka le pe e bi ko de abobra ai be e we ko area mi bu papa also mama mo abotre hello oh me ma he ya dia now oh me offer question ye maso mo asante mampon ko fi ase no tankochi
Oh me, Mammy Man will be your phone in Ammonia Jumana. Oh me, Bonnie Sumau. You can do the as a situation, who will attend the beat. And in your room, been would be an accident, and would be two, be an accident and a number of what yet. Near to Tunu, but to near 4 near Chaco to media service and the wound here. And a Bonnie Sumau. Nemo your foot some the Maya man sending him about why what is with the doing dinner as a suit what and ever. Welcome one, wouldn't say we can even say when you're for. Yeah, can I say, wouldn't want to know with you? It's a one more tuning one brother, and I didn't quit yet. And so you're going to Baba Jimmy. That's all me. Yes, that's hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pachodi and Tio. Begin to do this. Na sege banki da ya fi ma shi da ko kaden kan page ni test na ce training da page ni da ke ci pa ko sege kan ni da kanin ka sege ko na ke ni ke ce mu da ni ne sen da ho amma sun ne me ability yes one quality hello Pachodi baby how free fi enti o what you from say if you talk about what maybe you don't want so don't come your boy no to go you na wakati ni kwa because we in mind being not a sort of you no suffer so bomb in India. It also support from Hello. Oba Paudi. Never say somebody Jane. I'm Jane too. It has a pieces. Yo, Yanko. Hello, good afternoon. Mami J meant you who kasa why? Me paso your family J because it's you. Me paso Abraham with the coming quack and down in the because I did go on my need a home one and normal. We didn't have that now for Buano. Now, where did you kind of for you, ma? I want to see. I hope I didn't watch it in soda. And to me, they come and walk out with you. The moment I'm going to be doing in a moment, I can't tell me the answer. Madam, I say. Kwame say, Uncro for no more that's way. I mean, I say, no, my hamina, a ja. Me found who did. Hello. Original. I should go and cut the phone and say, the brand. It's all me. I was never going to maybe what I got to wear. Hey, radio nana. Radio no. I radio not to make a about not in rain. I know much them to say about. Oh. Because I used to be born almost and the film. Not your house, it's like them can say you can rush on a bundle. Oh, man, let's never go to the pocket. And I don't know that thing, man, is a man. So, because I'm one because you might get them to say that. Oh, original one pound credit, yes. Hello. Hello. Hello, about Paudini, baby, I can say. About the remedies, because I think that actually about Joy sent you. I saw money and I don't know, it's a winner that won't time. Chese mebuna aba no nti asedi for na sese mo tie se kono wo kro yi bi so boy bi a wawu an na fofo de fun si akonko don se nipa mi ensewu omo so anu no de wo camera video mine no video yi wo mo nyina ewu ne kwose maledi chese eye eno obi wu a
ni ayi fun no na de adaka na hyewo ye pijano neti ya no mabusuafo no ada na mo makwan e ma boys ne ye saa ne ma eh da bi o kan ma le don die o udi agoko mba bebo obeka so ye bayifo hello saudi for what fast you ma susumi aso no bi jibi state ka gina no fast de humba dabi mi nim de etia na busuafo na ekom mi de humba hello pa cha udi yenti o me pa cha ya family sisters ya me ka se fi man kesi obafia enko se de ma me de wiase na ye ni sika ni bre na aba wiase ni ntino eni pe ni ehuma bron family bia na nke de na de ba se o ma mi bi o papa bi da mo jema wonya nkwanhia na sika ho na woju aroko onini ni medase ene o dressing no ebola medase hello mama abahima good afternoon mommy ene de ju 2 jo 5 dini na ma ene de say youth for me nim de higher wo bi Philippa na e ma ben we de ni free sis kan no o de koye den so de koye den mo to ho no ye fa mo juma mo se aduma ni o man ni young boy I want to say when you ska da ke ma na wo ni si so na wa me de ni champoa e na de ni si so enyi ya Mexican ni bere adoso no bi na si so na me hu ni pana me hu kwa de me hu sie but no me je won say no me de me tan pure tam de na musical e kwa be so do apa shop nya ni second ni kwa say me ma ni bere no young boy ma say na ko bi ba ta say na ni kwa so mo fi wo mo no so wu ye ya ni bi no kwa no so ade abaye da ya so ate na nkrofo ne say na to no ma nya men ka mo ho no nya dima sompa ebola anta hello info free me chat hello good evening Pacho good afternoon Pacho me ka se free bank na yo ya peme tia ya se me ba so mo kan na me kan ni se ta penny o nyanze so man kan so kan o mu pa ro mo chini sika ni ba na o sika no de sika e chani ta sa ne ye Pero mi sai rinda to kon vana to na ni sami ni na ta kan because no ababo so no ko kwa so e itepa nipa no obeche be iska no kura sekan e je se wo kura beche ko na e fast kan na me na boy kan mo to no kan tika be ba be mi I see that ya mo pa won wo tra mo pa sorry na ka ta unza hona eso fine Omuti chan rough afronfo me ba cho fa production line to so ne sorry mashema production line ni wo asem bia ha wo pe kama for 0541 126 626 0541 126 626 and 0242 056 978 ebusunya damase Sompa Nkomo de ebola